Abusuafoɔ, mema mo akwaaba ɛba Pemampem TV so. Ɛyɛ Agyemfena, me ɛna magye m'adwa a mede saa dwumadie yi ɛrebrɛ mo. Na woba Pemampem TV so deɛ a, na ɛyɛ authentic information ɛna yɛ deliver ɛde ma mo. Ɛno nti me ne me nua bɛrima Isaac a me dodoɔ no afrɛ me man hene wɔ me mpata mu. Ɛna yɛredi saa dwumadie yi, na ɛbɛn man he a na deɛ ɛwɔ mu nyinaa ɛne sɛ hooyɛ bi ɛkɔɔ so ɛyɛ few days ago. Ɛna hooyɛ bi ɛkɔɔ so ɛwɔ Techiman abere a na Asantehene, Asante Kɔtɔkɔ korɔbea, Asante Kɔtɔkɔ Kumapem Apem bɛba hene, ɛyɛ Otumfoɔ Osei Tutu Nyankɛse Nyampɔn mu Nyampɔn Sɛsɛrɛko mu Srapem Bogya ɛbɛsen kɔɔ Nkransa a ɔkɔyɛɛ ne yere ayie. Wei ɛnyɛ deɛ ɛdi kan a na Ɔsantehene ɛreba Bonoman mu ha anaasɛ ɔreba abɛsen akɔ Nkransa akɔyɛ adehyeyie. Deɛ ɛdi kan no na ɛyɛ 2017 a ɔkɔyɛɛ ɛyɛ Ɔkatakyi Agyeman Kɔdɔm the fourth ayie. Ɛno nti Otumfoɔ Osei Tutu Nyankɛse ɛnyɛ da a ɛdi kan a ɔreba Bonoman mu anaasɛ ɔrebɛsen akɔ ɔno ara ne kurom Nkransa. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ nsɛm no a asisi no a ɛde hooyɛ aba no, yɛn nua bɛrima yi ɔse ɔwɔ asɛm ka. Wadi kan akyerɛkyerɛ nneɛma mu, nanso questions bebree gu so a ɛreba. Amanfoɔ ɛreka the last video a ɛyɛɛyɛ, amanfoɔ se yɛn nua bɛrima ɛnyɛ nɔkorɛ ɛna ɔreka, na ɛyɛ Bono Champion Youth ɛna ɛdii kan yɛɛ press conference sɛ ɔmo mpene ma Ɔsantehene ntwa mu ɛmfa ha ɛnkɔ Nkransa. Ɛno nti no na kyerɛ sɛ biebie amma a amanneɛ ɛmma. Yɛn nua bɛrima sɛ ɔwɔ nkyerɛmu kakra a ɔde bɛma yɛ. Yɛn nua bɛrima, wo nkyerɛmu ɛne sɛn? Yoo, meda w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa ase wɔ akwannya yi a wode ama me. Asɛm a wɔka no sɛ Bronkyɛmpem Youth, da bɛn na Bronkyɛmpem Youth no ayɛ audio anaasɛ ɔmo ama message bi sɛ o ɔmo mma Otumfoɔ mmetwam? Wura, ebia na wo nsa nka saa audio no bi anaa video no bi. Ɛno deɛ yɛbɛka sɛ some members anaasɛ some youth ɛba out ɛbɛ make claims sɛ ansa na Otumfoɔ koraa mpo no bɛba ha no, wafom anaa wayɛ ka no bɔne, nti ɛwɔ sɛ ɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ bi koraa ansa na wanya kwan akɔ. Ɛno nti amanfoɔ claim, ɛno nti amanfoɔ claim sɛ ampa a wɔn asaete amanfoɔ a na wɔyɛ adwuma wɔ some ayi media station anaasɛ bloggers a na wɔn yɛ part of this communication no, wɔn asaete some of them. Ɛno nti woka sɛ obiara nka saa na ebi information no ɛna wonyanya bi. Ah, okay, sɛ ɔmo aka no saa a, ɛyɛ Tekyima kuro no ɛna youth no ɛwɔ mu ba, mmara no ɛnyɛ Tekyimanfoɔ dea. Ɛna ɔte kɔkɔɔ so ɛrebɛtwam Tekyiman akɔ Nkoranza a, Tekyimanfoɔ ntumi nka sɛ yɛsi no kwan yɛmma no nkɔ. Nti ɛbaa ne sɛn anaa dɛn na ɛkɔbaeɛ a ɔmo ebi a mmeranteɛ no ɛbɛmaa speech bi saa na okay, ɔmo ama awie na daa day no koraa no a mobɛsen akɔ no, yɛwɔ amammerɛ bi a ɛsɛ Abono ahemfo Tekyiman ɔse Adɔyɛ Akumfi Ameɔ ɔyɛ ansa na Otumfoɔ atumi atwam akorɔ so ta no akɔ ne baabi a ɔrekɔ. Na ɔrekɔ no, mo youth no mo se a mobɛba bi Seidu MBA mo se a wɔayɛ message de ama Abonofoɔ sɛ Tekyiman bɛrima bi ani hɔ bɛba. Na Rastaman no nso, ɔno nso ne din ɛde sɛ? Oh, Rastaman, Rastaman no yɛse spirit ɛna Spirito. Spirito, yes sir, spirito ɛna mo ka ho na mo baeɛ. Na mepɛ sɛ mebisa NBA sɛ mmerɛ a mo ba no, Tekyima ɔgɔrɔ bɛ na odi kan frɛ no ka sɛ wɔnkasa nkyerɛ Tekyima boys no na ɔmo ba? Na saa akoo yi a n'anim huhu yi, ɛno nti Abonofoɔ monsuro no. Oh chairman, animuhu no deɛ no ɛnka hwee. Ɛnka biribiara. Ɛna me se NBA no wo ba Techiman no, that day no a woyɛɛ video anadwo a adeɛ bɛkye a woba no, wofrɛɛ Techiman ɔgɔrɔ bi. Sɛdeɛ wo na wo boys di w'akyi no, saa na ɔno nso yɛ ɔgɔrɔ wɔ town no mu. Ɔka sɛ mpu a yɛpu, deɛ ɔbɛka sɛ boys no nyɛ no yɛyɛ. Sɛ ɔno ma go ahead a, na nka wo NBA no woyɛ hwan? A watumi abɛgyina traffic na beema wɔ he, wo nan da fam. Ɛnyɛ nan a ɛda fam na ɛkyerɛ sɛ woyɛ beema, ɛna ɛnyɛ asomade a ɛhyɛ w'aso na ɛkyerɛ sɛ woyɛ beema. Yɛnkyɛkeɛ no. Wofrɛ yɛ yɛ leader no, biribi nti mede ne din bɛsie kakra. Wofrɛɛ no, ɛma ɔno nso frɛɛ second commander ka kyerɛɛ no sɛ o, mobɛsen akɔ ayie na biribiara yɛ adwobrɛɛ. Na wo koraa no wose wopɛ sɛ wonya tumi bi wɔ Otumfoɔ ahennie mu wɔ ne fi manhyia hɔ. Nti wei deɛ nka yɛma wo, wo srɛ ɔmo, ɔmo mma wo kwan na wo mmra na wo mmɛyɛ ankakyɛ bi sɛ ɛbɛyɛ a tumi no a wopɛ no wo nsa bɛka. Sɛ Asantefoɔ mo nnim a meka ma mo ate aseɛ. Nna yɛ yɛn mpaninfoɔ no frɛ yɛ sɛ o yɛnya aboterɛ, deɛ ɛbɛsi biara no yɛnya aboterɛ. Na wo saa kɔduru Nkoranza wo kɔ Yaabo nna woabɛgyina Tekyima 3 hours, woabɛgyina Tekyima 4 hours, bɛɛma biara nni hɔ. Ok fine bɛrima bia no adɛn nti a wo sɛ dunu woansan amfa Techiman na wokɔfaa baabi foforɔ na kɔɔ Kumase. Na ɔba kyerɛ sɛ Seidu ɛ ɛ saa buses a na ɛretwa mu kɔ bebrebe no nyinaa no Seidu ne ne nkorɔfoɔ ammɛfa ɛyɛ Techiman na ɛkɔɔ Kumase. Oh chairman, Seidu amma bi, buses no na ɛbɛtwaa mu, Seidu amma bi. Ɛna boys no yɛde nkratoɔ maa bus no sɛ wɔmfa nkɔma Seidu. Sɛ sɛ nka ɔno asan baa bi a, na nka ɛdu and die. Sɛ wo bɛkyerɛ sɛ bɛɛma bi nni hɔ. Ɛna naano medi kan ka na ɛyɛ market day, Monday, amanfoɔ no akɔ dwa, bi mo kɔ bupe ɛne ade ade, wankyi nom nyinaa ɔmo kɔ dwa. Nti wabɛgyina kurom, me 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 koraa no, me mekɔ adwuma, me baa fie anwummerɛ na mebɛtee sɛ yɛsɛ Asante hene bɛsen akɔ Nkoranza yi, me koraa na mennim. Nti wo mma mɛyɛ abo sɛ bɛɛma bi nni hɔ, bɛɛma wɔ hɔ. Na wonsusu sɛ ade no a ɛkɔɔ so no a wɔtakee bus no, na obi betumi awu, obi betumi apira, na bus no nso ɛyɛ company agyapadeɛ. Wonsusu sɛ mmeranteɛ no a wɔyɛɛ saa no, wɔdi nyambrasɛm? Wɔandwene ankɔ akyiri. Oh, wɔandwene ankɔ akyiri. But ma menkyerɛ wo adeɛ, wose bus no ɛyɛ obi company, Mete aseɛ, ɛyɛ obi company. But me nso mema woate aseɛ sɛ nipa no a Asantefoɔ no bɔɔ ne tuo a ankɔ no, ɔno deɛ ɔnyɛ obi dehyeɛ. Ɔno nso ɔyɛ obi dehyeɛ. Wɔn bɔɔ ne tuo kura nso. Wɔn bɔɔ ne tuo wɔ Techiman ha yi ara. Wɔn baa na ɔbɛse kɔ nkora ayekora no. Wɔn bɔɔ obi tuo. Me se, me me se, wɔn bɔɔ obi tuo. Ɛna tuo no kaa akwadaa baako ɛne man baako. Nti ɛno no deɛ amma social media so. Ɛno deɛ amma social media. Na sɛ mo mo yɛɛ saa deɛ a, adɛn nti a baase deɛ yɛnsɛe no? Na wongye nni sɛ ɛyɛ ntorɔ ɛnam sɛ Techimafoɔ no asɛe bus na amanfoɔ ɛka ho asɛm no ɛna mo nso mo cooki story bi aba system no mu because Kumasefoɔ deɛ video baeɛ ɛna yɛhu sɛ ampa Sei na asi. Adɛn na mo deɛ no deɛ video biara ntumi ama yɛnni hospital koraa a wɔn akɔgu, yɛnni ɛɛ baabi koraa a like yɛ discharge wɔn a wɔkɔ yɛ fie koraa a wɔte mu. Sɛdeɛ nka yɛbɛtumi afa yɛ cameras koraa akɔ saa fie no mu akɔyɛ interviews. Wongye ni sɛ ɛyɛ story ɛna mo akɔki because of deɛ moayɛ no nti? Oh abusua ɛnyɛ story ɛyɛ nɔkorɛ na meka kyerɛ wo. Even yɛahemfo no baako ɛna mese mpanyinfoɔ no memmɔ wɔn din Ɔ even ɔmo too tuo no koraa ma bi kɔɔ Techiman manhene fie. Nti that time na ɔmo too tuo no kɔɔ nsɛ Techiman manhene wɔ hɔ anka dɛn na ebesi? Na adɛn nti na atututuo kɔɔ so? Na mokyerɛ sɛ mowɔ mmarima yi, na atututuo akɔ so pa ara, moantumi amfrɛ polisifoɔ, moantumi antu ho anammɔn biara, na moagyae saa ara ma wɔafa mu saa kɔ. Wongye nni sɛ moyɛ mfomsoɔ sɛ atututuo baeɛ na moanrepɔte ama police na mo ara mode mmara hyɛ mo nsam? Oh, tututuo no kɔ so na polisifoɔ no wɔ hɔ, armyfoɔ nyinaa wɔ hɔ, ɔmo yɛ aware. But mennim sɛ na polisifoɔ ɔmo wɔ hɔ no, ɔmo support Otumfoɔ a mentumi nkyerɛ. Ayɛ sɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo ka Tekyima boys no yɛ den hyɛ. But yɛ nso yɛkyerɛ ɔmo sɛ yɛɛ no, yɛatra be careful, hia go ahead. Yɛyɛ aso ɛden dada. Na kyerɛ sɛ moyɛ bad boys. Oh yeah, yɛ bad boys. Ɛna medi kan ka kyerɛ wɔn, yɛ ya ya yɛammoa yɛn ho sɛ Ebi a yɛne Asantefoɔ bɛyɛ ntɔkwasɛm. Nka tuo no deɛ, nyɛ wo na abɛkyerɛ tuo pop action a.